ahemfo nwoma edi kan tinson. Na Salomo noara ne fie die mfie dumiensa ansa na oriwie efie no nyina asie. Osi Lebanon kwaye dan no basafa oha ne ntwimu na basafa aduonum ne ne tre na basafa aduasa ne ne koron. Ewo ntwiniduro adum kyerepɛn nanso na ntwiniduro mpuna guso na wade twiniduro samsoro nkyemu mpia ewowa adum no so eye aduane enum a dunum ye kyerepɛn biako na nsamso mpuna ye kyerepɛn miensa na mpoma kyerɛkyerɛ mpoma anim ahodo miensa na apono no ne aponwa no nyinaa ye mpuna ahinanan na mpoma hwehwɛ mpoma anim ahodo miensa na oyo aduma brana basafa aduonum ne ne ntwimu na basafa aduasa ne ne tre na brana bi wɔ anim na adum ne ntwedie wɔ anim na oyo ahenwa brana ɛhɔ na obu aten atemu abrana no na wɔde twiniduro kata fom nyinaa na ne dan a wɔtemu ani abanwa ɛwɔ abrana no mu yɔbea te saara na oyo ɛdan no nso ma faro baba a ɔware no yenum nyinaa yɛ abo a ne bo yɛ den wɔsusu ne sɛ abo a wasene no ahinanan wɔde ɛwan na etwaaye ɛwɔ emu fam ne akyire fam firi fapem so kɔpem atifi ne firi akyire fam kosi abanwa kɛseɛ no so na fapem ne yɛ abo a ne bo yɛ den abo akɛseɛ basafa dudu abo ne basafa nwɔtwe abo na ɛso a wɔtoo yɛ ne yɛ abo a ne bo yɛ den wɔsusu ne sɛ abo a wasensen no ahinanan ɛne ntwiniduro na abanwa kɛseɛ a etwahyia ne yɛ abo a wasene kyerepɛn miensa ne ntwiniduro mpuna kyerepɛn biako na Awurade fie no mu fam abanwa no ne ɛdan no abrana no wɔ saara bi na ɔhene Salomo soma ma ɔkɔfa Hiriam firi Tiro ɔyɛ Naftali abusuakuo mu ɔbaa kunafuo bi ba na n'agya yɛ Tironi a ɔyɛ kɔbere dwumfoɔ na nyansa ne nhunumu ne kɔbere adwinie nyinaa ho nimdi ahyɛ no ma na ɔba ɔhene Salomo nkyɛn bedii n'adwini nyinaa na ɔyɛ kɔbere adumienu biako tentene yɛ basafa dunwɔtwe na homa ne tentene yɛ basafa dumienu twa biako ho hyia na ɔyɛ ntaasotire mienu sɛ wɔmfa nsisi adum no atifi ɔde kɔbere na eguye basafa num ne oduntire biako koron na basafa num so ne oduntire biako no koron atena a wanwena a ɛyɛ ntweaban a wakyinkyim ntaasotire a ɛwɔ adum na atifi no ho enson wɔ oduntire biako ho na enson so wɔ biako no ho na ɔyɔ atoa bansa so kyerepɛn mienu twa atena no ho hyiae de kata aduntire no so saa na ɔyɔ oduntire biako no nso na ntaasotire a ɛwɔ adum no atifi no ɔyɔ no sɛ sukooko nhwiren ntwono no ho basafa nan na adum mienu no so ntaasotire no wɔ soro nso na furu a ɛwɔ atena no ho na atoa bansa so ahenu kyerepɛn twitwa odintire biako no ho hyia na ɔmema adum no so sisi asɔda no ntwono no ano na odum a odi si nifa no ɔto ne din Yakin aseɛ ne oditim hɔ na odum a ɔde si benkum no ɔto ne din Boaz aseɛ ne nimu na ahoɔden wɔ na sukooko adwini wɔ adum no atifi saa na ɔde wie adum no ho adwuma no na ɔyɔɔ ɛpo no ogui efra no kɔpema no yɛ basafa du ne kɔntɔnkron yɛ kurukuruwa na basafa num ne ne koron na basafa aduasa homa twa ho hyia na kukududu wɔ ano no ase hyia etwa ho hyia edudu wɔ basafa biako mu ɛbɔ ɛpo no ho kɔntɔnkron kukududu kyerepɛn mienu na wogu no ne guara mu ɛtaa nantwie dumienu so miɛnsa hwɛ atifu fam na miɛnsa hwɛ atɔyɛ na miɛnsa hwɛ anafoɔ fam na miɛnsa hwɛ apueyɛ na ɛpo no taa wɔn so na wɔakyiri nyinaa wɔ emu fam na ne pipiripie yɛ nsayam tre na wɔyɔ ano sɛ kuruwa ano te sɛ sukooko nhwire yɛ ahane edi bat mpenu na ɔyɔ kɔbere nsogye na kaadu adaka no biako ntwimu yɛ basafa nan na ne tre yɛ basafa nan na ne koron yɛ basafa miɛnsa na naka no yɔbea nie ɛwɔ nhyehyɛmu ntrawantrawa na nhyehyɛmu no hyehyɛ n'adwa ntam na agyata anantwie ne karabɛn wɔ adwa no ntam nhyehyɛmu no so
na nyinasoɔ bi wɔ agya no so soro, na agyata ne anantwie no ase no wɔyɔn hahaman kyekyereyɛ a ɛsensane hɔ. Na nnaka no wɔ kɔbere ntwaho nan ne kɔbere nhyɛnmu dua, na ne nsisuo nan no ɛwowɔ nsusomu nsa bi. Wogui dwasɛn no ase, na haman kyekyereyɛ wowɔ nkyɛnkyɛn. Na dwaresɛn no ano wɔ adakatire hankra no mu fam a ɛho so kakra basafa biako. Na hankra no ano yɛ kurukuruwa, wɔyɔ no sɛ nyinasoɔ basafa biako ne fa, na wodi adwini ano. Na ne nhyehyɛmu ntrawantrawa no yɛ ahinanan, ɛnyɛ kurukuruwa. Na ntwahonan nan no wowɔ nhyehyɛmu ntrawantrawa no ase. Na ntwahonan no nsa kurakura naka no mu. Na ntwahonan no biako kron yɛ basafa biako ne fa. Na ntwahonan no yɔbea te sɛ teaseɛnam nan yɔbea. Ɛho nsa ne ne hankra ne ne mpadeɛ ne ne brɛ mu nyinaa nso ogui. Na nsusomu nsa nan wowɔ naka no ahinanan no ho, naka no mu ara na nsa no fifire. Na naka no tiri no, ɔyɔyɔ no nkurukuruwa hyiae, ne koro yɛ basafa fa. Na nakatire no so na ne nsa ne ne nhyehyɛmu ntrawantrawa a ɛfiri mu no wɔ. Na wodi ne nsa no trɛ ne ne nhyehyɛmu ntrawantrawa no so adwini. Kerubim ne agyata ne mmɛ, sɛdeɛ ntam ne da hɔ teteɛ no, na nhama nkyekyeree atwa ho hyia. Saa na ɔyɔɔ naka du no, ne nyinaa yɛ gubia korɔ, nsusuyɛ korɔ ne suban korɔ. Ɛna ɔyɔɔ kɔbere dwasɛn du, dwasɛn biako di bat 40. Basafa nan ne dwaresɛn no biako mu trɛ, naka du no nyinaa dwaresɛn no sisi so miako. Na ɔde naka no num sisii ɛdan no anafoɔ fam, na ɔde num sisii atifi fam. Na ɛpono no deɛ ɔde si ɛdan no anafoɔ fam, apuei a ɛkyerɛ anafoɔ fam no. Na Hiram yɔ nwaresɛn no ɛne sesadeɛ ɛne nkoraa. Na Hiram wie adwuma a ɔyɔ maa ɔhene Salomo Awurade fie ho no nyinaa yɔ. Ɛdum mmienu no ne adum no atifi ntaasotire no apɔ mmienu no ne atena mmienu a wɔde kata adum no atifi ntaasotire apɔ mmienu no ho no. Na atena mmienu no ho atoa aba nsɛsoɔ 400 no. Atoa aba nsɛsoɔ kyerɛpɛn mmienu yɛ atena biako deɛ, sɛ nkata ntaasotire apɔ mmienu a ɛwowɔ adum no soɔ no ho. Ne nsugye naka adu no so nwaasɛn du no, ne ɛpo biako, ne ɛpo no ase anantwie dumienu no, ne nsenaa ne sesadeɛ ne nkoraa no. Na nneɛma a Hiram yɔma a ɔhene Salomo de ma Awurade fie no nyinaa yɛ kɔbere a wapɔ ho. Yordan ho asase so dɔteɛ mu na ɔhene guiɛ wɔ Sukot ne Seratan ntam. Na Salomo gyaee nneɛma no nyinaa karie, ne so a ɛsoso dodoɔ nti, wanhwehwɛ kɔbere no nkarie ano. Na Salomo yɔ Awurade fie nneɛma no nyinaa, sika afɔrebukyia ne ɛpono a kyerɛ paano sisi soɔ no sika, ne nkaneadua no, num wɔ nifa na num wɔ benkum. Mpiakyire no anim no yɛ sika amapa, na ho nhwire ne nkanea ne adaban no yɛ sika. Ne nwowa ne adumgya ne nkora ne nwowa ne nson kukuwa no yɛ sika ara nko. Na ɛdan no mu fam kronkronkronbea hɔ, apono ne asɔɔda apono no mpɛɛwa nso yɛ sika. Na wowie adwuma a ɔhene Salomo yɔɔ no Awurade fie hɔ no nyinaa. Na Salomo de n'agya David akronkronneɛ, dwetɛ ne sika ne nneɛma no baa mu de besiee Awurade fie akoradeɛ mu.